Abusia ye nua be ma bi e de na re ho sem aba be dan yen e wo fidem ha se ya ne nsem a odi esudwa ne kire se e yo ba one na wo oba yi enkwa afiri ne nsa ya kire se wanyare anda ho mpo ne akasesa ya de we e ne ku oba yi yare ada ho no ma emma a wogya no wa kire no emma no abrabo aye basa tese ayare ho mofra ne wo be hwe mofra ne tibia omuwo ma ubu wani anisuo ene beba obatan wo eja abusia yemfa yani eni sa story wachi yenkonkodo mu nsuko ne yeba ne aka echi no me de ababa dan wo na afi ya kire ya adwen e de afa sa story we mu yenkon ne yenkonko hwe video no embra owura akwaba yeja ana ohote sai oba dia da wroma ti me ho ye frau sai bacho me de Kwadwo Fred bachan Kwadwo Fred ufri he na abai bacho me free kotwi ehwa na ufri me pacho da bi eho na mete a me dipa na ufri he bacho me free asante achemfo ase sante achemfo ase bachan nya no ya nso na fo ase fo bi nso ba hai yo sante achemfo ase fo na emum kotwi e na ote watena kotwi ache me pacho matena wa che kakra na djuma be na ahwo ho pacho me ye mesi adjuma mesi me pacho usi dan me pacho wo ye master na wo ye apprentice ye master ti wa utumi si dan pacho Kwadwo ene enyame ehirawo utumi si abrosan utumi si ni nyina woni pran si pacho me no ka se kura di niam kugu site am abaha na nansa mesi fo mo no mu aye den dodo se mo bobo no a mo boni bum adentia eye dentia amanfo atoto nneoma mti mo nso atotom na ye de ye be kan se ye adwuma no sa na tie sa ade chi ade sa na mo otom bu ye de ye ntumi ye kura na nke ye mobo mesi fo hwe se mu na mo Oscar da bi nana Nursing for na master nursing for one day kura ye say nana se wadawuma ye kan sa ye de na ebu aye bede contact no nhye da nya ne sa enti obi gia na wafamo ama mo nsuma ye bi mpacha ni nyina nso kan brabo ne mo okay Kwadwo Fred ena wiye yi wo na waba ye nim ha adekode a eye hawa atowa ede waba no hyase entu nsimfimfini sebe ya me ni metiefo nyina abeto wase de ne de waba Kwadwo yo nana efa kwanyo so adamase de adimi abanse me won kula mienu hyasem nase hyase so yemfiti prekupe nyankwada mienu ugo hia oba enti hyase nti wadawuma mikohia oba pedie ya na mikohia oba bi wo manso eye manso mosia so okay efle no nana adwa ti menini di agora na enkola bam no na menini ba kumasia seja ye metna ha nanka yensa antoa pedie ne so timi ye ya oba no me bono ne ba betna ha me hu die ka no no ho no wasi okoni kurum na msia okay okodi a mate na jamidi mi gusu na mi di mi pa nti awalija ye bam na enkura ne woni nchen a me hwe enkura ne ye bibia na one na wo sei pacho me ne na wo mienu eno ono a fiti preko pesesa ne nyoma ko se nyoma eko oka kire me se oko no obeba nti oka so oko obeba no eho no machi no wa mabium ya wa anye ne hwe ma anye ne hwe ma anye ne hwe nti oko ye no me kura me ne ye nhihye se ebia se untimi emetena ha se every week kura na ubetimi ayedai aba meka bia wasi da bi eja satam hono nso oye galamse nti na chese meka no eja na abende untimi nyere no okwablani ye money bedim na mi jane life ema no timi de me sole a me ma na me hwe omo nti mi didi pa ne sa na nsemu wo memfa no epunim me ko manso ba bi ekoye adwuma me si adwuma ya timi bedru fi anopa eno no mpo frame to frame no so Kwadwo aya be fa nkolai na aya omumedi holidays bi yedai ewo ho oba no na adwa na e ka sei one ka sa chem
to ye no so be fa nkura no medi holidays bi wo ho na nkura na few na msi o mate sometimes na odawo ma me ne okasa na me wo fa nso awu ehye fridge mu a ye de na be shi mu a ye ba be yi no to okasa na msi o meko me wo fa yie na ba nti o ma me nko ayie ni mla na se meko ayie ni ba nya sa nkura ne ka me ho a mintimi enfo mo enko ayie no ye ko nso me wo fa de no mi a me kuro ya na me kobu afa so to o ma me nko mla ene ja me ka sa che no so na ubekọ abeba nso sene no mo bie school ana msuo enye hwe so mo bie school kura na metimi abeform Friday metimi abeform Monday na me do ma yedai aba okay tie ho anu no mbo yesa eja ujaf okura de o ma de se utimi ni teachers for e kasa nti unu o mo kasa ubetimi ayedai abeform nti o kasa eja me ba ye na chese ma bre me sim beda kakra agima home timi wo ha madam fo ba ko nso frɛ me sɛ o kwado forma bi si wo srɛ wa be fa level ma no level na asase sɛ ne be ya e ka level a ebia o fa asase no ugu concrete a sɛ ne be ya e be to so okay nti o ka ye nam so me kura ma ble nti o ye no so wo srɛ wa ne nipa no so pɛ so woko to ka sa chem ne jam so ene sa de amekɔ na me wo so ni nipa ne kɔ Sokoban u village okay nti ya wo ho akwansini mfa ne be 10 something mu na kɔ aba ti kɔ ba ye na kyese e yo ba ne kɔ na mse oba yi de mu kura de ma kura de mu adwen ade mi ni wagya ya wie no ayire ho anopa kura me ne wakasa no ayire ho a wo frɛfrɛ mi se die edie ntia nti mi ye na kyese kɔ ne ba ne sa ye de eba toa so nti mi ye ya na mse o da bi we de ma memfa timi fa ko na na oba ne ba baako ene peki ya no sida ma wu ana msi ma de wa wu sese obi a woni wakasa no mi akasa no pa no no si ma wu na msi tobo kwadwe no oba ne wo mampanyimfo dada wo mampanyimfo dada ena wo ne na abawu mienu okay sa pepepe ena akoda ne se ma wu na msi ma de wa wu sese na me kura no pe ya me ne na ye de akasa nti se wo hwe na se agro bi na wudi a emfa wu asem nya de eni agro no so no kura da na me so okay mate nti atwanse na afi mi gina ba bia me ya adwuma no kura na ma ye basa bi mi ntimi nya adwuma ni biem nti eja mi gina so a nyimre e de ya ye pepepe na me ma me ho so fi se me ni kuta nkola na me ko eja me ko na kyese de abusuafo eti ho a o mahia eno ho abubu anaja o mudie na ye nokra nso ampa ye nokra ampa se na na adwo awu ampa se awu ampa ti na kyese abubu anaja me de o mudie ti me ko na eja o mudie amane bo me se odwale me mane de o mu ko school ba ye no ogina woni obi yi akasa na wote hweye enu anu no nti eja oka omuka ni sana msio ti mpanifo no ani metena ase abusua no ma busua pani mo ne mpanifo ni bi ka se kwadwo dia asie ni onti dia ye die ene ye mema no a mo ne wo ye no se obia timi be de e be fa ne ba sabra ye kan ne mema dodo sai ne na wo wadawoma mimi ko ye no kura no ode ni mani bi sie me ode ni mani bi sie me timi fa ne se ono wo ma mimi de no na abeto so ensia ne yamenso enti no ne mema sei na wo sa nso no wo de wo mienu mimi de wo mienu na wone ase mema 3 na awo nso na awo sa nkola no na abusua sei ne de aye die agi se obia ebefa ne de na maame ne nso nya dai eni ahoden to mu ka sa na mhia okay ene mate na sesi amene mu kasa de animu ya ayi bi nso damanim nti mekɔ lemu memlepem no na maye dai maba na busua gitum na msi okay nti mebeye me wo fa yie no eno kura no mekɔ no kura me de ketwa no e bai ketwa ne yeso oni mbeba eye meba ketwa no nti mene ne kura na besin kɔ ayie no nti yakoba ye no na msa de ne ba na kyese omu kɔ school enya de se menya school mu kwa wo ba bia ye de ama wo mu
na me de ne bae nti me de ne bae agya me didi ma mo ma akwan na me yes o saa de ne me kofo ma mo ma be de abedi akwama e wo me ho nti me kofo mo de mo ba Kumasi ho eye kotwi nti me ne nkura na wa nti ye be bie school no kasa ne nya mu nso na onana ne me kasa se ma me na wu no ba bia nkura ne ko school no ni board international school no ono nso ni ahoden nti opese oyi nkola no e de omo ba e honum aban school e wo manso mo sia so nti opese oyi nkola no no de omo e ba saa e honum na msio okay ma waka ne saa mate ye be ye ne saa ti mi be dadwen ho na m check se da bi se ne ade nti no de omo be ko e honum aban school na ne mi mpe bi wo Kumasi ha emfa man nkola no kurom di kurom saa pepepe nana eneja midi mi trihwi na me fanse akabe 3 days school na chese o ma bie school ti midi mi trihwi ma me konya school ni bi ye e wo Boford Edumasa na mi gina so pam nkura ni school atade mienu nti mi wo ha na no e frɛ me na se sabre wakofa nkwada na ba wo o ma ba me nchen o mbe di akwama okay ti o mbe di akwama na me ye se ne saade a me mo nya de enko biem ti mi ko pe school mu kwa ya me ba nti mi ba kwanzi na onana ne frɛ me fon so to frɛ me no si okwadwo na de ka ye nkura ne ye o mo dan na msi o ma me ye ma adwen nkura se nka me de o mbeba na mum me dadwene ho na me hu se o mo ko school nu wa ha se ya ebe ye dai ebe boa me nti me ne o kasa kura ma ko pe school mu kwan a me free honum na ye dai eba nti o mu school atade kura no makopam na so ene ye da nyame ase ti wo kan me de minim se boni bia nim nti edidi mu ya no afrɛ me no achia me na me nso mafrɛ na ne nkora na ye dai akasa nti me wa deko na wo frɛ me so onua mpanifo se opese omo behwe ba bia nkora ne ye dai eti nkora ne nana na e kasa yi o omo maame na e kasa ye frɛ maame ne sei pa chode sewa maame sewa me pa chan manso mo sia so me pa chan okay maame sewa to aso nti oya no aso onua no mu se omo pese omo behwe ba bia nkora ne wo na msuo ene ese ya asempa nti me wo na me omo frɛ me se omo beba ya wada omo won breaking day ti no kura no omo yese ya wada no mbeba ti ya wada no nsuo to wa hapa nsuo toy ti omo ntimi ama ti na de chie na me frɛ ma na bizanzo ma enkura no omo ka so mbeba na de no mo ntimi no si nsuo na toy no na msia ama me kura me ya we se nsuo toy nti nyame ya adoma Saturday ene omo beba na msi okay ene mate nti me wa na Saturday no omo baaye ti omo nso mbaaye jame ma na me mo ye aduane kama ne nyina ye tena ase tonsa edidi na me sa akogya omo kwan ti me kogya omo kwan na enkura iko school ha me sole a na me de omo kɔ nti me wo ha me mfa ne se ebeka be na awotwe ama o mama kwan no ene onana ne frɛ me no asikwadwo me pese nkura ebedi bronya wo me ho na me so ma bronya tobo na me nso me maame enkura no wo se omo ba ne nkyɛ ayedai ache nti bronya wo pese omo nso bedi eyedai ewo ne ho nti mesrɛ wa adama me mfa omo nso nkɔ kyerɛ omo nana no na wo se o kwadwo na chese me hu nkura ne bie ma na me so ma enye sa enkura kura wo nkyɛn ya na omo yedai omo te nti no se omo kɔ omo nana wi ho na omo kɔ kura na omo ba se nyame ya adoma Friday metimi di omo ba na nki abeda ho Monday na me di omo ba abesia ayedai akɔ school na asi yo mate nti me de minim se bibia ni ho me wo wa be 3 days time na ma me ni sa frɛ me ti wo frɛ me no ka kyem se me pese me pam bronya tade e di man kura ni nti pe obi na wo nsusu ho mo na msi yo ma mate ti wo no se watoto ntade beble nso ayedai aka ho na msi yo ma mate ti ampa mi sister bi me ne neben oye tailor ni na me ko na ma ni susu enkura ne bibia e mai afi enkura ne e ma kwan se ya wada medium nim se omo be na nka me de omo akoma omo nana omo nso akodi bi ho e wo wo ma me ma me ho okay enti mi wo ho no ma no nana ne frɛ me se omo de enkura ne niam ba de e beba ti me kura me ko no me sɔre ya me twen wo ma no omo ma na obi frɛ me e wo bebu se me mehwɛ adwuma bi nya dai e ma no
timi kɔ na mede nkra egya mantam wɔ sɛ mesrɛ wɔ ma menya hɔhoɔ na sɛ hɔhoɔ ne ba na ɔma yɛ dɛ ɔma frɛ me nti mi wɔ hɔ a mi sister no ɛna frɛ obi na nipa ne nyaa me na ɔso hɔhoɔ na meka no ɔma ba m'akyi ti so very lucky me baayɛ na yɛ nana no ɛyɛ maase baa no okunu a ɔwale no ɛne yɛka ne sɛ ne ma me yere ne ma mienu ɛka ne ho ɔmo baayɛ afei mehwɛ wɔ mo a nneɛma ɔmo so ɔmo de blɛ nkora no a ɔmo amfa nneɛma bi ama ntaadeɛ biara nka ho ɛna me sɛ na wei deɛ mente aseɛ nti me deɛ menim hwee nti papa no ne me kɔ baabi a mewɔ me kɔledɔ baabi a mewɔ kɔledɔ mu hɔ nti ɔne me kɔtena no ɔde amanneɛ ɛbɔ me sɛ ɔsrɛ me ada bɔɔ mo baeɛ no ɛyɛ nanaadwo a wanya ne baabi kɔ na ɔsɛvu bank na meyere dadaa no nkwadaa ne maame no saa pɛpɛpɛ nti wanya ne baabi kɔ no na ɔsɛvu bank bi ɛwɔ mo hɔ na wɔde ne ma ne din na yɛɛyɛ na ne ma ne din na ɔde yɛɛyɛ no ɛyɛ me ba na me ne wɔɔyɛ na abaayewa no ɔno ne din wɔ mu bi nti ɔsrɛ me ɔde ba bɛto m'anim na wagye ɔmo de nkwadaa no ayɛ dɛ akwadaa no akɔ na wakɔtim na ɛyɛ mande nko ara na ɔmo sɛ akwadaa no nyɛ dɛ ɛmɛtim na ɔmo nya akwa nyi sika no nti ɔka yɛ afei na mene ne mmienu nko ara na yɛdi amanneɛ no nti mete hɔ na ɛyɛ me tiri mu na mesi daa bi ɔpanin waka amate na mmom sɛbisɛbi sɛ me nso mema mpanifoɔ bi yɛ dɛ ɛbɛm nti saa deɛ a ɛne yɛnkɔ me sister na woyɛ dɛ wote ne hɔ no wotena a wɔtwɛn me no na yɛnkɔbɔ amanneɛ nti ampa mene ne sɔre ɛsa akɔ hɔ nti yɛkɔɛ na yɛwɔfa baako nso hɔ so very lucky na ɔno nso aba hɔ nti ɔbaeɛ na yɛyɛ sɛ ne yɛbisa no kwaa so na papa no anum ka sɛ wobɛka ne sɛ ɔne mekura di amanneɛ awie nti ɔkaa sɛ awieɛ no ɛna papa no so sɛ yɛdi amanneɛ awie di a ɛneɛ still na ɔno ne ɛnte aseɛ sɛ ɛnam so da amanneɛ deɛ yɛdi awie na yɛ amanneɛ a papa no ɛde brɛ me sesei nti ɛnsini me tirim ɛno nti na mepɛ sɛ mesaa ne mɔba na yɛyɛ dɛ yɛsɛ di amanneɛ ti yɛkaa na kyɛ sɛ yɛbɛbɔ no papa no si wɔsrɛ me ada nti me kora meka kyɛn sɛ daabi sɛ yɛ Monday di anka ɔnkɔ na mea mepɛ sɛ Monday no mede akora no ɔm bɛyɛ dɛ ɛbɛba fi sɛ medi kaaka sɛ ɔmo kɔdi buronya ɛwɔ ɔmo nana hɔ ti afei mekanya still papa nti aseɛ na agya mpanifoɔ no ɔmo bɛm nom sɛ a wei deɛ yɛn nyinaa yɛwɔ ha yɛbɛyɛ adanseɛ nti wo deɛ yɛserɛ ma ne mfa nkora no nyɛ dɛ ɛnkɔ nti nka baako no na wɔyɛɛ sɛ nkɔɔde ne ɛkɔ ɔno nso sɛ wei te ne ho a wei ne bɛsu ɛnya deɛ ɔbɛpene nti ɔyɛ no ɔmso yɛ neɛ mema ɔmfa ɔmmienu nyinaa nyɛ dɛ ɛnkɔ na ɔde ɔmo kɔ a nyame yɛ adom a na sɛ ɔse adwoada nko adeɛ a nti ɛma papa no ɔtena asɛm no mu ka kyerɛ sɛ gya adeɛ a woyɛ no hwɛ ne yie o na sɛ wofii sɛ nyame yɛ adom a Monday no wode ɔm bɛba na ɔsean na mesi ɔke nti ɔka ne saa no na meyɛ sɛ wodeɛ sɛ duru hɔnom na so wɔtim kora wie no wantimi amfa no ama a wodeɛ mea mɛ koraa mɛba bɛɛdɛ mɛba bɛfa wɔ mu na yɛkaa saa adeɛ asɛm si nti mi wɔ hɔ a Monday na anɔpa mesɔle yɛ nam sɛ biribi kaa me nam sɛ daabi ma memfrɛ wɔ mo mi sɛ ɔmo sɛ anamɔ ɔmo ɛbaa yɛtu yɛ sɛ ɔmo bɛfa nkora no akɔyɛ no ɔmo atumi adi saa adwuma no awie anaa nti mefrɛ maame no anwummerɛ mu hɔ mefrɛ nam sɛ ma ne te sɛ na ɔsɛ awurade adom ɔkwadwo ɛnam sɛ na ɔbaa fi a ɛho yɛ na kasa ne nyɛ mu mefrɛ yɛ no ɛnyɛ maame no ne faayɛ ɛyɛ me ba no ɛne faayɛ nti me ba ne faayɛ a ɔne me di nkɔmmɔ na maame no gyeeɛ nti maame no gyee fon na asɛm a wɔbɛka kyerɛ me sɛ kwadwo woba a na ade nkoraa ne ntaadeɛ ayɛ dɛ abrɛ wɔ mu hwan na ɛka sɛ ɛyɛ maase baa no asu tɔyɛ no ɔsɛ woba na ade nkoraa ne ntaadeɛ abrɛ wɔ mu ɛnam sɛ ma mfa nkoraa ne ntaadeɛ mmerɛ wɔ mu sɛ na sɛ sɛ wopa kyerɛ sɛ buronya no ɔmo mmaa naa ɔse daabi sɛsɛe ɛnam sɛ ma sɛsɛe ade nti na ɔmo ma wɔsean memu ɔmo mɛ ɛnam sɛ na kyerɛ sɛ skul no ɔmo kɔ no ya na makɔbɔ ka no nso ɔmo nkɔ skul no anaa ɔse daabi ɛnam sɛ ma ade a woyɛ deɛ hwɛ ne yie na mmom wode manso ɛna ɛba na me nso menim ni manso bia
fine obey film me buy me kura se e ka nananom sabi ensa kroman fa bia mese enso no me ne empanifo edi machi ekoi eye me fiewura mu nyina aka me ho me ekoi enti ma na chese me ni ma nso bia enti ade a wo ye de enti na ma wo yesa ama beboka enkura ko school ha na wo si ekura na si wa na sabi obeko school enti me ntiase ti atoa ma mbufu ma nkasa ma anyehwe ena me kate ko no ti me kate ko no di be 3 days time na me sa fle ma me no me fle no wa mfa na me se ye kwasu yi de me ntiase ti ho na me ye se da bi ene me nko me pu obi ama na ka me ho na makoho na makwa akohwe die ntia ema ma me no yesa ampa me fa madam fo ba ko ka me ho ti ye ko ye no ebe bon mi ko ko manso mo sia so ko manso mo sia so mi sister ba ko nso wo ho me ne netina ye na me ye galamse ni binti na me tene nchen nti me ni sister no ebo anan eko fie ho ti ye ko ya ye di amane na sister ni ye se o se mu amohwe na se bibi hawa monka ni ye hu ti ye wona ma me ni be yi atum se enkola no omo se omo nkobim ana me se ade wo manyinyini ana enkola me mfa no abayo ane wo 9 years 9 years o cotton na be mu ane nso wo 7 eko 8 enti 9 and 7 ena ma me ne se nkwada no se omo nkobim ana me se enkola de de no omo se omo nkobim wo se an charge enkola ne boni se omo ko school a me ma wo mu 3 cd eto so biom so me ma bo nkwala no me bo wo na me se na ma sankura be kasa a kire wa me ni unte bone enti die enti na ne enkura be kasa a kire na ne enka untimi mflam se kwadwe sei ni ena enkura na ye dai abeka enti asem no emuti sei ena me kasa me ka na afi woti ho wosian me de makasa me mo nko no kwa na me mo nko ena msema eno nso de ne oboa misre wada se me mabeka wosian mi amehwe me nana nti awo na sister no e ka se ma na wo betimi ahwe nkwale edi adwuma na wo sese wo ye no okasa osian nyame na hwe nipa na sister ne se da bi menzo nana men kan kwa se mi hu oba ne ba bi a watimi akọ school kura se waduru ba gi HS3 kura da o yere no wo ba ni kura ni nyina asema mi ka mi ntwatro si e fle kuro mu a hombeka timi hedi na me se da bi de kwaso yi de me ntena ho e ma me manya dai e mesei nti ma me de wo kan de obua ene eja me ne be bon papa na eye okun no wa no nso nya ne ba e kura ne oba na me ne wo no eye na na adwa no na papa na ji asem na ginam ene be he sister ne ko no wa ye sister ne poto eto so ne baba ko ye friend Charlotte ono nso ayi ye adi sister na atem enti mi di sister ne kura number mama sister ne beka wana sister ne ka tem se me nsi obiem ti ampa ye bo nan koi ni ko hu mpanifo ni bi e wo krumo pani ba ko nso mi boni din na kasem na mo ndi nya no ye fre no nana mi wura fini din kakra okay to aso e fre nana mensa ti e ko ye nana no ye di asem ni ko to nanim ni o mahia ye kan ya no se opani misra o ma me die mintimi nya dai enka na asem enti no de metimi a kire wa metimi aye wo ho ase so obetimi afa kwatwede to ka sa na msu ya okay ene mate te wa na mi sister ne yese ono nso ansa asem ne be pimpe so me frɛ ne bo na mane no ono nso ko bo ebusua pani amane nti ebe ya ene ye nsa nko ebusua pani no eho ene ye koye ti ye koye na ebusua pani kaso ono kura ni nyina wa ye de wate na nanka eni kwa isi ye kufie ho na ensenke ye ba ne ho ansa na ya ye dai yakọ ni esu yakọ ti wa no se okay ni nyina ensehwe nti wo de se wo betimi dia enkamona na busua pani ankasa wa ye mele ono wo ho na omo nsu oni efie sesi ai sa bele nsu de dia asa mpanifo nso se de asa na che sa semasa nti no se sa de a se untimi na de a ene mo beko na melepam no mu betimi anamaba na msi okay mate nti eja me ni madam fu no ye kagu na ye fa ka anajo ni sa be duru kotwi wa amfa kura na ama ye eni sa be duru kotwi
tie bedru kotwim be dadwene ho ana me se ade we de maame de ekoso de madwene ho a me ntiase maame bobo me maame mu nyina amane maame faafo efre no osian wo de mate me de wombeba ti ona maame ka chense on kan kire papa no a wayele ne ho agina asem ni mu se sa papa no on nyine ho mfira asem ni no kura no enkura na nyane nana so opesi akire ma yebekire ma na ate ne ho ase ti ampa ye kai afi maame ka sa achi omo ni 3 days time maame fre ya akọ ne ko ye no madum phone no nana si ebe fre enkura ne kura bisa se omo hote sen no omo mfa ko ti ho na msio sa de amate ti mi se si so mi fa ne se kwasi adawo ya na chese ye ko kwasi adawo ni 2 weeks na msa ye se da bi mi nko no chira nko on sa meye minima asem bi a obeka de atom so mi sa fa madam fo na se tua ne lolo fe ena msa ne koy ti minima madam fo ne koy no ni ekosi abusuapani ne so ye koy na abusuapani ne so eja odi ya chi kama no ne ye ko abusuapani an kasa nso ho no no nso eja papa no aye mle otutu nana mon kakra e ma ye koy ne ekosi afio ne ebo na no mu nyina ka chense ade a wuye die yenti ase na enkura ni papa ye kura nso ye tena ha ka chom se enkura obia papa emefa no na wo be de no wa hwe enkura no ti e bo no ma me nso owu mienu be ma baako oba baako nti oba na na ye pani a onya ne ba bi kono ti e koto be ma no ho ti be ma ni dia o ti ma no se akonta me kura de ma me ye kura de me dwunu wa me nti ase nti me kura de asem we de ma horo me nse frase me nsanim na nipa no wa wono no obefa ne ba kɔhwe no na wo se wo mpene de ya dwene ho akura me nti ase nti ma me de me ka che asem bi ba me de me nka ho no kan afi ye bebo no abusuapani ka abusuapani na sia na mu nyina kan wo papa Jacob no asole maame ne yere no maame ni kunu na ye papa Jacob no no asole eni omunya no obebo abusuapani no enya sem ketwa abusua wo wari mu no wo kwabu abusuapani obebo no papa Jacob oso obebo no eni ye bebo no chehwana abusuapani ka chem se odi mi ntwa so na emom no se ba bia me free se emla da bia no menko de besi bia nso no omo nso memfrɛ wo mo na ja me de da wo mase na me koja wo mo kwan ti me koja wo mo kwan me ba ya na ja mo nso na mo ne mpanifo matie mo ache enye ne ache se se me tu anamon na me de maame ne bana wo ba kire me die nti a o pese oje nkola no eboso ache se me ba ya ma ase mam asemba badabi asemba badabi edinio na beyemre enipa na wu abusua se emema miensa eni awura na wo sensia asenso no obia mefa ne ma me ma befa me de na afei de aba yese ya bom ya dwen ato me mrade aba befa me ma esan akọ na maame no no ka se enkwada ne se wo mo mu trisidi na wo sa bro wo no mo no eno wo kire mu sai na de kire wo no na da me da wase so abisa me sa mu die me kire mu kire maame ne se enkura nketo mu ko school na me de me ma de me nhwe ma won ka se wo ye bone a me de hye kokuam enkura ni ko school omu ba ya omu books omu toma me so omu ko school ba bia me hwe omu bag mu ehwe me wo na madam Tony nsafre me se enkura ni ba school mu a kentis ka o majeje no enkura na akofa o mani mienu me ma no 9 years ni 7 years no nti ampa me bo na chese enkura no e yade o maye dai o mafa o makofa kentis ka ti madam ne kura no omo frɛ me nso agya me sɔle a adwuma sem ti mi nya daje omo frɛ me mi gya adwuma ekɔ hɔ na me no omo kɔkasaye na agya me twa omo sika ye de e mo ntie madam ne kura ka so ye di se bia ye de ya kyɛw fi se nye ba ta nyina kura na obu a wo kasem si a obetimi aye de asɔle so kwansi eni ayi be 3 days me wo hɔ na textbook
because on bag man so mako 12 and I'm say edi esuban na mo da na di no textbook o ma kofa enso amount for textbook o ma fa mako say 12 edi abafi enti mi ready na mse da bi ene na no die me kase ma mo ma me boa fi se nkran keto a avra ma betena me nchen na se mo da esuba we adidi a tie ma me bo mo ena me bo mo enu ani ti una na wo ye kura na me kirem ni nyina de a kirew se die enti a enkura ne ma me bo mo ni o se chinchina enkura ne de fa no onfa o mo mam na ne baba ko wo no Charlotte no nsu mu hwehwehwehwe eno ye hwan ba ye oba na me ne we na na adwa no Charlotte na se Charlotte no kura ye won so ba o me ono nso ye me nso me ba nan penifo kasem no wo honom no no akura ni gya san ne ma mete ase o ka kire ni se onuanom de wo wu a mo mfa akura ni nko ba bi ono betimi ahwom onso mi kase onso wo akura keto akura wo tre Charlotte no wa wo tre so na sa wo akura keto we penifo bi abeku bia na odidi o matem na me se ya ne me nso de me nhwe e ma me mansai wo ye kura se kenkon no no Charlotte no wo wie school na wa bisa asem GHS wa kura wenu GHS wa edinio enso ebeye mre oba de achi ame de na apeso obisa krachi busa mienu anamie krachi won kasa e mo kire se ebra o mane maame ni free mu no maame na aka se ene mo ye meeting se mema mo ne awura ne wo ma na obi a mefa ne mbara o kan bibisa o kai se o kan sa me pa cha na afie ye den na afie de wakofa o ma afie de asan adane se maame ne so wo mpani na wada wuma eno na me ka se me nso matena se a medwene ho a mente ho na se enti na me de maame na ba no enti de bi na o de mu ana ususu se bibisa sa na sa na minim maame na adwen mu de enu nti na maame nso me ka na e ho no mente ho na se o ma no na ye nketoa wo maame ne mamu ho me pa cha da bi meni ni ja ye kura na maame no benya no ba bi akono eye osaja akura be 8 months e wo na chi omo a aka no ge ni ja akwara 8 months e wo na chi eno so ye be ma foforo wo wachi me ma chi no o na di me de na chi ani ese me ma train ne bo asa eno de me ka se me call eye ono o ma wo no ani abaye wo hu se obi abefa ne de ana wate omo maka no hu so bi asem bi said omo ne mu ye meeting se nka mema bia mefa ne mankɔhwɛ wo mo no wate bi omo maka no hu bibi me pa che omo maka ne de me nti obi a eho ayi de so makɔfa wo mo de so makɔfa wo mo de na wo makɔ ne yesi yemfa ma wo mo me de bi asa de me nti sa mpacha na maame ne so wo no abehwɛ na de no wo hwɛ ne sɛ wo wudi sika bɛkɔ ana wo no ade ne aboso mu sika ne bɛhwɛ wo mo a kɔpem sɛ wo mo benyinyini na wada me hon na me ka se me nti ase so on so na no so be no an so obehwe na ade no otu abusa se ne na wo fa wo mo no na wo fa wo mo se me na me di sika be ba se de first na me ye no ana se de se de wa wo du sika behwe wo mo kɔpem sɛ wo mo benyinyini ana me do asisi wa bisam sa question me kasa ye me di ka se sister na me tene nchen no me ne kɔ honom no sister na ebisa ne se na wo ma wo be ye dai en wa hwe nkwala no ho no obeyi ano ama sister ne se nyame ne hwe nipa na sister ne ka se nyame ne hwe nipa se tie wo na sister ne nso sabi menka ne ya ono nso ni wura film tie ma sister ne kura de ono ne de eye mfato ho e de ma ne se me ba kura no be ma ni film no o ma ba be fa no besi ne kura no nko mo kura mo ma me mfa mani kura nya de hu nkola no mi hu enam se ye papa ntino o wo mo nchen eno no okaka ye pani Jacob ni bufu ye se ni obabu sister no tie ne nya asem ketwa na me ame patapata sister no na me ne baaye ebra nkwara no bedi no ka kire wasene se o ma nkwara ni nsi ho bio ana o ma nkosara no wo hwa ohun bibisa na me pa che ona na da bi
mankasa ko woyɛ wadwen sɛ nka wo mo nkɔsra no koraa wafa wo mo koraa nana mbacho da bi sɛ mekasa yɛ medika kai sɛ nka me mo hu na enka onua mo ba no ka me koraa me nhyɛ wo mo chi me anya aduane ma me ne me ma ne entonsa enidi enti me mo aba a onua no mo ba yɛ mo nyinaa begina hɔ mo hu mi ne mo ne tonsa didi nam sa akogye mo kwan omo kokura na sika bia mpo ni me na me ma omo 50 cedis ja omo nyin koto pan no mfa nkoma eye maase ba no nti wadwen de na nya wadwen se bia wo man kwada da bi me ba na nka wadwen se brebe bi na nka bia be ma o makosra wo mo nana no eno na me di kaka se omo nana no ka se nka omo medi buru nya no me kura me ka se so omo ba ebia omo ko school ni nti every Friday nka me de omo beko na nka Monday me de omo aba akra meda se asem we die chese ye mareho sanso ye meja pa emu orem we ama ye hu se nipa ye nsa hwe simaketwe bi unkwa betumi afiri wonsa nti me bra me sister me maame me papa ade nti na ye nam wiase mu a ye mfa nko ba bia ye nam mu ni apagya ya betire yemi mama ma ye ho so eye de ye yen se ye ya ne ye ya te se obia ka bibia kire ye mfi mum ye nya ahomaso no ukomo kira emu oto akese emu nufu akese emu neto anketenkete nufu anketenkete emu asikafo emu ehiafo omu nyina gu mo kire ho omu nyina afra nti se obi de ne ho ka na wo prepare ho ya se ni sa nipa ne nye nipa ono die moja na bi ni mu a na fa so bia ni so wo kohwe mo kira orebe ho obitumi poli fun okọ aduane tumi tena mo bi fun okọ obi beda on sorry biem obi nso be yare ada ho no ma la show no wono so ne nkwa afiri ne sa obede ni wahu kwan a obefa so be firi mu bede hu se okoda obe sorry anase won sorry yefa we ntu ye hofo ni yensa try ya adwen na wiase no yefa nko ba bia ewiase afefede ya ye ko hu ya ye di tu ye hu yefa nko ba bia na sa story we me pese meni awofo ne abusuafo eche bibi kakra ewo ho se obi firi mu na se ogya mofra ewo akire a mesre mu ada eya ye si gina ye bia mamofra na eya ye nhwe yie ye ndwen hu yie ye hye mofra ne daachi a ya mum ye nye careful ama ye nsi gina ye bia ochina bi no daachi bi ne bekwa kwa ha abofra ne daachi ebe basa na abofra daachi se ya ode so mo ne bebo se na mo so na daachi ase mum ye nye careful ne nya hwe yie ewa abrabo na ye bonim na afi ye mbre ye ho ase na ahobrase obra ho ase a Nyankopon pegyaw na woto obo ase ewa abrabo mu a ewie wunkunimdie ma ye mprepre ye ho empegya ya betire nyai enye sa Nyankopon bebre ya ase yefo we entu ye hofo like video no na afi share na subscribe for mame medin ne ye nana akosua adepa ahanso eda so emergency Ghana TV dasene mesanso ene mu ehia bi makram. Have you ever tried to buy something online only to get scammed, or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Copland, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Copland is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Copland to tackle this problem. So Copland uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete.
it and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secured, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.